Osumu tu pamuoso. Opam kotoku ajase jabia to baby so. Amagin. Sabia brow. Or satu the body of Bakudio or some train. The mama no Bako for the come fra. I for some chance I might and Yababa Bidria Nana Gyima and Asisi Wati Akunyo Kai and Wati Akunyo Nanina a mamrene a money and one dishiache say ye baba baye Nanina efa a subosum chongo enti enye asempeto kra said Edika Amomahunu ewa ayamamrene a mania a brand brando nanano a woman ye na woman de ebuama insu no sani beya eja ebufusho ni bibia enkobana omani nkukura na enye and that is to for Daroma Bosomtwe Asamaye na Gyima wudi kanye won mo ehye mamre mu kana enya asem keto enne ya baba be pia he na se wo hwe ewiemu ene se de ne si kona enya de a ade a kyesa de ya ahomache sanse dwumadi ne doso ebrewum yema bebri ahomache konkon ena nananom esɔre na afi ye hye amamre ne amane na se afi ena ya hye ase a ye pia wo hwa Nana Gyima wudi kanye onere nkrofo na yenhwe enema kakra na yenko ansa na Gyima kro bedi ade no na ese ne nananom bi edi kan aba ewo no se monten so ene ate asi no ti yemfa kakra nwurum na yenko enim bi hia se wosi den begina na afi ya kyeremu ye odi kan kro a obedi ade Bosomtwe Asaman nana amisare ansa na nana adomako ansa panini nana adomako ansa panini otoso mienu bai nana adomako ansa a otoso miensa wono so ebai nana akra Gyima ebai nana Gyima kuma enso ebai nana ejintwum nana kwaku ejin nana bujin a wodi kan wono otoso nkono ba a obaye afi nana bujin otoso mienu ebaye de ohene otoso dunu no nana kwame kromo wono so ebaye a enye asempeto amaka e de akwa kosi du baako na saami no yatiesi montense de mdi kan e kan ye no no na Gyima wodi kan prempren Bosomtwe Asaman wono yo hene nti wono e na wo hwe no wadi kan ye no wadi animu ama ne amamre ene amane esefata no ya ye de ama asuo Bosomtwe meka dudu baako e nana kwa me kromo ono e bai afi nana yawo ejin nana kofi buabi nana yawo Gyima nana kwadwo kranten nana kwasi bujei autoso miensa nana kwame fusuhene nana adomako ansa nana ejentwum autoso mienu nana ejen anase nana akra Gyima autoso mienu ena nana Gyima kuma nkruma ono nso ena na autoso aduonu eba nti eneye Bosomtwe Asaman yo na autoso aduonu mienu ene nana Gyima autoso aduonu emienu a enya asa on say yegyina ebu samom ye kunya poche dem nsa sa si anso so bono uji mono aye brada se no tu family kwan se ko bobo tunhwesu na ya du ha ya kawo ya ni mo na ba bia ismu e wokwam bia no baba kwa no na mfienko mbratum jini bia ba ko bia na nye yi babuni ni osika wono konanka die ko ye enye die ma die ni yo ya makasa ani mo tre yes ramo wa bunsa sign abusia se wo hwe de ekosisi ya nana no gunsa de edi gugu a se obi pitin eye eto a ye fufu na asechire ne se yedu babia nsuo da bia asa nana no mugina na wo mugunsa ya mamara bia ni di me nsuo no na wono ma na duane di nti nsaguo no ene eto no asechire no ewi a ye se yetu ate sa me se ohwe wiem nsachire na ade enchin sa nyina eya homache a sentwofo yidi ekire nya asempeto a na trimudahene aha kechi kwame afia no wono nso ena udimu a enye asempeto nti amamre ne amanne no ene mu behu bi pa ewa no ma nyina eye de yeye na esuo Bosomtwe ye de abɔ ho mbanye na etimi ada ho de amaye ho na adi mu duru a wono no na adi mu duru trimudahene no
enya asem ketewa kra nana Gyima a wodi kan ye na nana di mu duru Timudahene wodi nanim ye hu se enkoa ba ko di fa ba ko di bonkum kura afna edi animu a chese ni nyina eye amamre no se de na ye beye na ye de beta pata asuo bosomtwe no eno ne egusu ananom brɛ sensentwofo di akiri nso ebrɛ sanse enye adeketwa e ma we mfi se medi ya ye di ya ye koyi sebe wo efi won ho no ntimi mabi egunsa ye dru baabi egunsa nti wo de mo yenhwe na ye beto so na yakọ se de aka na dru baabi ensuo da wo si egunsa na afi ye sa apeteto ye de ma nana no Come here. Go for children for that. Cheers. Cheers. Everyone song. Cheers. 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 Mama cheers. Ewie na ye tuatena ye toaso enya adeketwa kra enye kwanketwa a chese na nanom enso se de ade ne tie mpanyi se edijawa na ye de asoa wode hye nso anko akwa we de odwane nti na bre adru yi no enye se me ye ohene se de yakusa be ko to me na me ye ohema se be na me ye busua panyi se kuntu hwan ya ne ntia na ekọ se achi ni odem so ho na atafre ti na bre adru ne wo se na nanom ana de bo won so na won mo sori na me ka se de adru yi no eye ni bre enu nti na mamre ne se ne tie no no ye gu nsam biem na ya sa apeteto ya betu nsuo Amara mfise na me ka se wo ntia untumi eni akire bi botai titi pa enne se adwumadi abaso no enne se ye di kogunsa ya ya amamre ni amane ese fata e de amasu so hwe akira won se ebo na asi ha na ya ye amamre ni amane ese fata e de amasu bosomtwe se ne be ya mpatre a emu ni titru anu na oyi no afi bia obetimi ayi dodo na wode ama Asanteman ene Ghana man enu ntira na amwase me wom ni se abrom be sa amamre ni amane nyine awie no no sa afi no mpata ne papa ya tunsu ye se gunsa aya amamre Utu family ya kwanza yepo Mumia hodene Monchi kwa Yewie yegu nsane awie na chese ye toaso na yakoye nti na me kire botai titunti eneyi ama na nanom ani abre na wo nyina kan bom na yedi se adwumadi eto no ene ye to petem to bi petim nsuo no mu a na afie no etu aten atoaso a enye asempeto ya amamre eye nidie a ye de ma na nanom enya asempeto enti no na botai titu no eno no yegu sansane ya amamre na ne amane ni wie de ma asuo bosomtwe a nkwasem se afem no ya ne mpata ne ba papa obi a oteben ne bosomtwe wo bosomtwe ne mpata mu ni masema meka be ka che se ekinye bia eni ho ewo eho no nanan mani abre enti ne won mani abre a won pese wo yesa amane se o hwa face finhie dunsu ni enti enye yesa begunsa enti mu enti ya odi ono odi ha di cha na ma ncho oh ani amakunsa ana ko fiasa ncho ana mun ina mujin samu kan wadiya je cha ina mujin samu
Yasamu, Nana Mine have a driha. So, we check the hour with the song. That's the one I want to give to Mamma. Nobody can call you. What would do a call? Or cry. I do away in any year, my but Thomas and Wabano. Or go a type of Apple Winson. I did baby should get some of them. I felt president Yamina winning Floban. Naco do a call, and I'm Quato, as a mine and Quato. I tried a 24 in and Quato. And I paid you. I did baby should get some young to a boom for money. Yeah, but I can't consider when I walk in Nano. I'm putting name one. And I some son. Asantehene Ghallywood. Who will do Ghallywood? But when you open a year, what did you go in your year? You will go on to one. Ti se ohwa na nka ba ese mfinhia dunsu ni no na nananom entini enye sa amani na Gyima a odi kan na wabeya wonna bosomtwe asamai wabeya ohine otoso adunu ni wose debi ohine ntine fi emasifua emfo oni afofi emasifua emfo ti mehwe ma ya amani ene amamre yese fata ede wodadaada intini nyi eno na neyi wahye mukena na wate adanka yemu odi duku abon yemu wate asi se berima ba ene wo hye mukena anka sa me di obi aka se wohene nka wapɛ baabi a wada kora ade ankyiyi ka wɔdwudwu ne sinwa na sɛ wɔdwudwu na bɔdu semu enso ene wohene ho hia asoriti ɛkyerɛ sɛ yɛnto aso na yɛnhwɛ nsɛgu no na yɛnto aso yo etie papa ponsa yo tie na no munya mbeje nsanom yo tie kasa na ene ne da yakobo busetweso yo tie utumfa da roma yo ame kwan yo tie ye wokwa mu bia no mo mma mai yo tie mon ken ho mo mi ahoden yo tie yo gba bia ko bia na enye yi yo ko ba bo se oduye no bia bo nsam de tie uma munyi ko ko mo so mo so ma de kasa mo proof ya go kushana pitini shi mo lembra ani munko aganda ani mun baba na mano itina chese eno no a ohene ampa ntwere a chese wasori a ene wo di dwumedi na ne nyina mu no ommo remfi se aseda chenchenche no no edebe mo opomso Asantemera otumfo se tutu otoso nyinu ohweye na Asantehene wi ena na Gyima odi kan so ayesitia na koa ne boni odi ahye ne nse momi ntwe nsagui ne beto aso aya bobia wona ankwasa yo tie ko chudi apasasi yansan yo tie papa to sunye no nsa tie na no munya mbeje nsa no mwan tie ene ko tun fam ye kwan tie ko babu suchesu tie tie wa mu ane se apatre no yo nyana bure yo na tie ahoden yo tie kwa yetu monkian yo kwa no tie ko na mfemu na sumji tie we pa buneni a wonde o obaje die die compagnie aya bo ni boni eja ode ahye ne nsa ene na Gyima odi kan wona chese wo gina mu odi ama opemso na amamre ne amane nyina no se bosomtwa Asanteman wadi animu amomaye ya ne fefefe enye asem koto nti enne no ye wo kwantwa na ye wo amamre ene ho amane enso hwe NYANSAPO sade opemso aka no se ebraso se ewose ye nyina ye ntrase ye ntwan se ye twa ma opemso asori wo pusu no ho no akanya ne ho ansa ebraso se wo ena me ye nyina ye hwe se ne be Asante amamre ne abakwasem no ye be pagem asa wo hwe de sesie ya
nana ade mu oduro Trimudehene akechi kwa me apia no said ye dodo na anim no wono na mo hu se okura haban bi a wode bu nsuom na wo pete eye asuo bosomtwe ni bia eno sanse ho ne ye kwa ye koye sa amamre tina hu behia ye di bi pete obi aso ansa na ye duru ho maka akire wo se wo ho nte a amamre ne amane no wo nsem fata se obedi achi na wakobi ti duru ba bia ebinom a wonu intimi nkomi manie na wo se ya sign wo mo na wo nu frechi e ma wo mo ko yiye no wo ntimi ko erefo so hwe ba bia ye duru ya eye bia ya emu duye ese ye wura kwaye bunumu ya to pempim de abammono ene nwura bi asensen mu na yenko de okwa aten de oba aten de ogina hono ene wa aten trudo na yenko tie ho mpanyinsem kakra na fe yento so ekọ ho a meka ho asem no eye bia ya na nanom kokko ye che emu mienu na nkuro asaman fupon ene sereboase ekamba omu na ye kuro nti ye tiemu mienu efafa abonkum efafa nifa ti koduru ba bi no na esum adure kire sa ade asa adonfiafo no so yenya no mu nhia yo nanso na ye asamanfo na yenya kase yekum ye ho ti bra ye ni bai ho so ehunu se ya na yekunkum ye ho no na ye se ya hye nti afei yakode ayede ekọ no yenya de yekunkum ho ama asa nti de ekọ ya ne se nipa wi nti mekọ ho no itwamna ene yehwie nipa no edigun mu nti kọ ho de aya Asanteman ana Okogyeasuo ne ntam kese epa ene ho ekọ ho ko ene ekọ ye nti ma Omanhene twafo hene na sehye ma ne ka oba ba kope nti ekọ ho de yeduru ho a na Asanteman ya kai ya nananom na ya kai tete ko ya nananom ko ye ekọ ho de eyade a Asanteman man bia yeduru ho a na ya kai ya nananom dwumadi omudi ede je bosobche esi ho ma Asanteman senti se Asanteman oman bia no ho kuro bia no ho ye timma Asanteman enya apatre ewe anampo enya enam ewe Asanteman pe ene timma otumfo apatre ewe ye ne esuma Asanteman ye ma Asanteman enya apatre ewe nti ekọ ho de yeduro kọ ho a na yakai ye nananom enye se yeduro kọ ho na yakai ya anom ti kọ ho de yeduro a na yakai ya anom na ya wura awrehuom na ya wura osun ne sutware mu nti kọ ho de Asanteman wo kan kọ ho asem a na ede wo hawa breye kọ ho ye ba bia eye ye ntam kese nti Asanteman oba enko ho oba enko kọ ho oba kọ ho a titiru se oba bu ni nsa na onim no obekọ ho Nyankopon anyo adoma onwo ekọ ho oyo oba na kọ ho a te wo mu nsampo na dwumadi a wo kwedi wakọ ho no ye nsoma awa na akọ ho a unya amane enema bebre na to obi kura timi kọ oba eba bebodam sentini se dinaya nananom si wakọ ho no omu si ginaye papa e wakọ ho nti kọ ho oba enko ho ayofo no abakwasem no ena opanyin no wada ne di ede ya che de fa epoya ese curtains kakra edi bia sen ho ye de abammono ne nwura esensen mu no yaka no afei na nananom abosomfo yi pomakwa mu a wonu bi wura mu na ese bosomtwa Asanteman e wa abakwasem bosomtwa Asanteman e wo history se de English bruni be ka no ofan ye duni ba bia ye wura no se bia kusabia konto emema nkwa na mamre chirima wonu mutimi wura mu nanso wo be ma mpa a wo sa wo hote na fini ngaka wa bia enimu empanyim sam maka no e wo sa wo te ase na yese eno no enye asem ketwa nti amamre ne ho amane na ene ye to so no enye asem ketwa akra wote wi yawa ena esi ne na aso no ni nyina hye amamre no Abetre ya kana nanom abetre obi o ha bia abetre kom ya abetre kopom ne ko chere mpo sa fi yansan je tie
Nananom amo fo ho ha munyina mo agyensa no Yo tie Okogyemen san ho Yo tie Okogyeasuo Okogyebusohwe Yo tie Okogyima wonsa no Yo tie unuanom wona nanom abusua mo waye nyina Yo tie Yo tie die no wose ka mo Yo tie wonye no Yo tie bibia ko yibia no enye yi Yo tie wa sesei ekon ayekon no Yo tie sika ne atu Yo sika ntokwa ne yekon Yo tie ke hwen Yo tie na die be bia na enye yi Yo tie munum nsen na mfa na yewura otumfo achi Yo tie Asanteman ntumpon Yo tie yewura nkwaso Yo nananma ye was ama mema yeso nkwaso Yo tie sanfre nya nkwaso Yo kana ma Yo enne Yo tie bompaye afre mo ma boye ma nsuo no apati fufuo ni die wo mu nyina Yo mama ni ai na kwa ya mama akwem tie die ko bia so enye yi tie abone ni wati kwem a tio won de ose Yo chinchina twa no de wa obi enko nhira nhira ni busu enyi no Abida tie ma die ni nyo ya Bamano enti mu anamu nim ya wa no mahu abemua na ya wa isi ni naso no eno so abakwasem kakra wo ho kire se eye bema bunu ema wonfa ne ho kan obada ne feeling kan wo bie ne no yesa yintimi fa anya amamre no ti so hwa wo mo so nkunwa wo mo so asesudwa wo mo so ya wa no wonum nyina ye nipa sabie ku sabie kronto wonum hote ne feeling kan wo bia enimu wonum ena wonum di na Gyima a wodi kan bosomtwe Asanteman enim ene ne mpanyimfo a yeguso a yeye amamere a yede ekwi enye asem ketwa kra edi ana obi be say na mo nsentwofo amokoye edi ebisu ujuru ya mehwe nkwem entina etimenya okudura edi ekira yensi ye ekono nemum omo okuru mu na onim amamere ne de woto amamere a achese ne ehun sunsuanso wo hono no nananom wo mo de bebo enti no yakwa enim amamere no ano se uhwe wo obi nche se wo ye sahene na hwe na fade no ene itu a ekura na ese wo boa na wabona nanom ban amedmedi na akoyi na nachim da hene no woni edikan ana Gyima berma ba no ene ahun fade no hwa eyenwura fita sanse ade na ye na nkasa ne hote babia ye firi ko ho a yaduri ye besane akosanse na yakọ bosomtwe ho na ha wo fantintin so ya eye babia ekoma Asanteman ne cortes dan ne sio ne Asanteman cortes ene si ho na wo fa ha dia ne na wusane e de akosanse ya yekọ bosotwum aha ene nananom enya abrewa se de ye nananom ka se wo de di asem sorry ese ko hu abrewa nti ye nananom abrewa bi be dom wo mo ka kire wo se na babia madure abo na tintim hai adonfo yi nso ekuta etuo ya omugina bom mu omututuo na egumaya ase na mutuhwe ana mugina ho de mba ya ne se boba ye gugu hai mumunumuni abobai nti boba no se enipa edunum omukọ bo baako eya akese no momuni nti emunumuni ba adonfo fon omo ya chemfo bi enipa aduanan aduonum na ekum wo mo nti hade eye biaya na ye munumuni bo edi bekum adonfo fon nti ha ene fa ya edi ko munumuni bo no ejarafo sese wo hwa we eye ekwan a panyimfo fa so na fe bepo no omudi awuramu na yeko na edi akusan sa pepepe ena monibu so amohwe yi kono bokoboko sanse eyisane senya se opebre ene edura kasamire nkeme ka se eso ayetura wanhwe yikura na obetimi abofom nti no ena eyisane na yekono no onse meka se mi mankase obetimi ate ahwe da bi enipa ntenhwe enipa bofom enipa hwefom kasa wate ahwe ade yesen so ne timi tehwe
ti mo ma yensua de wo ho no se ne be ya yetwi no no mu ebe ye de wo ho eno na nananom esane ne kakran English boni be ka se majestically ene nsentwofo a yedi akire se ne be ya ja yenyina obia ho ntochima ye betimi akọ enya de ketwa enafom ananom bre na yensentwofo nso ye bre papa enafom ni nyina eye kwan papa nananom efa so no mo de abọ yamamre ene amane ho banye na atimi agina ene ya yeto niemamu ajeje mu to no nsaba mu na yayi ani na yasi bibi di Kristo som ene asofo ni bi pese won mo se amamre ne amane no ena ya na ya hwe ya na ehu ehu ano no se wo hwe ahayi a enafomu aboa no nentwi kase pa fita ono yede ne kwaya amamre aboa ne ye twe no na yede ne esane bepo no eduru ba bia wa bere wonko na wo se marante edi akire no wono so ehwe kwan wo befa so a obeko we ne ye kan se wo twen bebre obofo bebre aboa na ebre denso marante a wo mo de aboa ne eko no wono so bere yi papa enya de ketwa ti wo hwe we yi a se wo hunwani so ade entensi aka che se base mfinsi adunsun saa amamre no nananom ntimi enyoe ene neyi opumso etu ahye ni bo ni nsa na Gyima a wodi kanye na ko a se ja woni animu na bosomtwe asaman kru no wonmo mfa amamre nto wonmo so na wonmo nye ne sane ese na efata nti nananom ene fifiri ete merima mapa wa hwe aboa na ede ne ko na enya aboa ketwa boa wo so yie ena ye twe no yedi ni sane bepoyi nti moamunim se ne beko akosi ye gu nsa na ya toaso na nanum nyina wa ha tu fo abofo nyina wa ha se ye dia boa na ukọ kwa ya mamre no ama boso twenso nyini na dua ni adi na muso abem aba Asantehene ni adi se ya boa no so wonko no madawroma esu wa mantem anyinara majinsa no aboso bia samba jinsa beteta na bajinso esu majinsa na boso twa madawroma uni yebro bibia die sa kesa boa no abetim ko amu na nakeka ho na waya na yetimi fane mra na ya mane ma abwan tu yago sa wabusu bi na waso ni mu se nsuo bi na akura aboa ni mu se won pese wo ba ya mamra na na madawroma se na Omanhene adu Gyima Okogyeasuo bosotwe ni wura wota akire wone ne dom anyina na kehia ha no aboa so wonko ne yaba na madawroma ba ko bia wakikire no se nsuo na aso ni mu se ya bosu bi na aso ni mu na betu ta no bajensa nsuo abro bajensa nsuo bosotwe aboa ne bra aboa kasi abro wo bajensa na ni pa ko bosu bia waso mu ya no mu twimfa no mu na mabona na ne fa ya mane ma Omanhene na pa so nko ko ya mane ma sese mo makwai ne timi dia boa ne ko e ko ya amamre bi awia na esuma abosu mama madawro kakra bi ne aduro ho ne edo amane e bre o sese yatim na mo nyina mo nka mo ho na mo meboa ye timi ko ya amamre ne awia dia sera bre mo na mo majensa no ne de pabonefo a wayira boa no mo mubunu mu ho na se amamre no aboa no na o je ne ho achinyi onko wo se de nsengu fom se bibi wo ma nananom beboa na afi kwa madaw aboa ne so tim se mo ma hyeda ena nananom se de aboa we sabe ko tuntim ko yi musuo nko fa aboa edem wo no ho eno nso eya ade a mo yenhye no nso ye nko yi musuo emfa ade a edem di wo ho se wo hwe aboa na mi ankasa mani hu nantwi a wo so saa no adore saa da obo ne wedie ma achacha na esi na chi nkwa ya ademu ti egu nsa na wi a ye to aso yo ba bia ye gine ye fra ha eboso mama na eboso mama di ntima ye ya amamre eni amane e wa ha ema Okogyeasuo etu Gyima odi kan ene otumfo se tutu opemso Asanteman wura ene se bra nananom kokon no aha bubai ana nananom edidi nkunim
me senti ha ba be ye biaya biribia ye be ye bosotwa amamre bia no ese ba ha enso ba be ye amamre e wa ha ibegunsa na ohene ti akokoti ye mfa sekan enka akokoniti demom otwe so niti na batwe amanati sentini se tete nana no kokon na adonfiefo na no omokono omufrachim ano mo ne ba beko so mo so ba beji asuo bosotwe senti ema Asanmahene eye na dwene se one ne manfo omo makwan amma obi mfiri ne manso se oba beko no abeji asuo bosotwe tiduru ba bia kun no mu ye den no eye ebuoso mamai ana ye nananom edidi nkunim sabra no adonfiefo no gina efom omdom kutatuo omo sane tuo no jemu a na gua nananom ayase na totawo mototo nti ebuoso mamai ana aberewa bi yoma sutrese na mo nkutatuo munkutahwe ebuo isusu na mugire gina ada na mumunu na boy ti se nipadu no mu a omo so obuo mu no omamuni ti se buo na eba nipa se aduanan na aka mo magufom ti we se de abo na nkasa ahihye na dwumadi aidi edema Asanmaman sabre no eno ntina ma ha enso aba ba ye bia bia ye beyi musuo no ye ba ha enso be kai de nananom ede ye ginaya omudi gina ma edidi nkunim no ye ba na ye be kai wo nti hanso aba ye ginaya kese ede ama Asanmaman ya ha ni di musuo kese pa se ufiri kwa ho a sense kwa ho de medin ka aka chem se ho na Asanma de hye ye nananom omo ankasa ekun wo mo ho amom wuwi kosi se omo hunu se e yade ba ko ye nuanom ya ye ne adonfiofo ba ko na ye ankasa ye kum ye hu ha de ba bia nsu be gina be di nkunim ye mu na bo di kum wo mo no ha nsu ni nkunum die edi firi ba kosi se omo so esote ya omo ye emre na dia aka ne de me de be ma mo wase ho eno no se de mote ye no sa abo wi nso ho abakwasam eno no kane no ana asante kokon ni ade no duru hanom a tetemwa ni gina be pono so ni dwiri abo no na se abekumu so abegumu so na ekumu nti ebere bia no mamre duru so ni duru hanom a na wasa nananom gina na omo ye amamre ede efa ho ti se ohwa abo na anye abo fufu ya yehu bia edisi dan de gu kwan so eda sonko yegu nsa no ne ato so Abatengo ko. Bianchene mpaboa ne nimfa no Nipa to ko. Abatengo ko. Na no nje brother wo ko ni. O sen ka jira ni se. Abo Okogyeasuo edia. Okogyeasuo ni hono. O de haja. Okogyeasuo aba. Ko ndi ku tibra ko pese. Bobowuram na ne di nti wo ya mamre. Nti na wo ha no. Wada woroma. Asuo wura. Oduru ha. Asuo ya mamre. Yo. Etiai. Boss mama. Yo. Etiai. What's the with you? Tiai. Sabra with you. Tiai. Ubra with you. Yo. Tiai. Yo. Tiai. So about mama. Madaroma. Na musini di nkunimu. na otobubo Na musini di nkunimu. Ne ya sa ko busu chim. Chim ko daroma. Ami ya kwan. Ko busu chim. Na yimbo bu ya pae. Tu pon kwaso. Asanteman kwaso. Asanteman kwaso. Ghana kwaso. Nano mo jinsen no. Na Asanteman nya Asanteman nje from pempa bi be no mem ha bia enye yi ene ni ska na ekun peska mi nje bi enye bi nso anu mo na mfanya de papa se Asanteman memma mrantie wa maba wa enye gwan madaroma mo wa ene kuma investors mrantema bi makase e nkwara na nje bi nye nanai
when you Moncaso, when why and swear. Now I'm patron, and then I'm but I never needed Tanusio, would you? When Yamuyachi. Then I nay. Monument send them back. Bia or Badia Quemwadia. Muni. Nantrinos once or an auntie. Young cock as from Gyima. Yes, so from Chi Bernard. Yes, 73 years. Me crew mama, a mamma, until some DHD. And I feel some year a Francois for him. Ewo Asaman ahimvi. Mabam prince. And then I come home prince. Nana Jikum. Nana Jimakmankuma. And Nana Aji Nana Gyima. Dabi Nana Gyima Nana Akurejima a person. And we come home prenant. We in my bread. Mananti, I won't say me call him, and so semi ba, and so my main ye. Tinema me buy. You were 73 years, you were 48. Huh? Me proper. You were 48. Me taba hapa. And him for no smam, me bahapa. Okay. I force otu ni na ahwe kira be pono a yesane ye no ene wo na wa utimi se ya bo adwuma enafo nipa breyi a enafo ma enno ese ya ba be dru ba bia lake bosu twena nkasada krowi ye fe ni isase eho ena ya ba ba be dra anano mo beto so afi amamre ne pompon so na nkasa no no wono mo ede ato so na afi no ehu eno so looking sibe so re samri ya ye nyina yesane sa bi po ya na utimi se ebre wo ho odi pa bre yi na so be ende odi jawa na edi aso ne se ntino na e wo se utimi to aso won se e bedru ye no afi ne ma no nso eni agye wo mu di sebo eni momemle edi akire sa atimi die nyi se be ni be kasa hai futu fly obi a timi be from bi emi ekọ ne ewura ponu mu no ena na ho ntia ntumi eni akire ebre yi die obi a timi ba sanse sase kro no se bi ekusebe enko ntana na moni mu a enipa wom ti wonu mu nse ya ye fra de fo obi abetu na wa ba behwe anya hwe no na na Gyima a wodi kan bosomtwe asaman ebi kura na obi hu ne da eni nsi akonya so nti ne wo behwe no nti ye no ye duru ha ese akwantu na ene ye to so na amamre no no de e wose edi kokoduro no so no de no so ato so na ye de akọ ese nananom so ate esi dwuma enye asem kotwa ewo Arafo se wo hwe bia ya yedri ya esansi kru na ase de mekan no na e wo se nananom etena se no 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 mudi amane bi se wo nante se na afi wo eto aso ko mani
Money and say, the buyer, I am for na yese yewie isase de na nananom asode edi wo mama ne awia yeto aswako mari mfi se kura on bedru su bia no wo seja won motrase sanse anya hwe ne mpanyifo okuru no na won bi se wo nantesie eya amamre ne amane yese fata na afi yeto aso na yeko sa bredie e bia yaka ye de abedru ya na yakode abedru de wa wonim se enafo abre yi pa sentrofu edi akiri nananom edi akiri obia abre a enafo akwantuo no enya akwantu ketwa enso ni nyina no eye asante yidi asante yiyo amamre ne amane ebuo ne ani die sefata se ye de bema ye nananom no enunti enani akoba ne se nana Gyima tumfo adaroma onam no so na afiye sa amamre yi wonum yo yi firi hono na ebresante ni a ananom timi nyeye no no eye hu amane ni yi na afi no ye de mpata e de manananom na bibia ekoyi aba ne se die ye wie ne saade a ene na afi wo se yi e maru mfi se bosom twena nkasa no no ebra mpata ne ba pa no ebra eburu edua na yetwa na eburu ni dwan no no eba yi pa sansa saatem no ye de bi di dokono ye de bi di banku obi ni totomo buru kura otumi di apata ne bi eboso ye de bi ya bonsuata eno ye mako ene ntosi nko a na wotwi na woma gye na akọ ho twetwa bi egu nani ase na ade egu mpatre ho ene ye wote ho a wo se yes wo rim pata apa yasa bi du ko fufu so a chese ahadi edwa ene abo a tente enya asempeto a anam betena se na afi won madi amane ewo eho no so hwe ma na ewum na enigye eda osebo momomwe ene ntonton na ese won mo ennem no eba ne se a na eja bigidi se emofra won musu di akira a ebinum se asesedwa ene yawa no na ese won musu koma ha won mo kakra won mo eba abetra se emomu adwo won musirem kakra
waza mbakumachi ubakumachi anamba Mafia. Mafia. Number one. Banyak papa now. Gyima mo to na now. Osukti na ura. Yeah. Okogyeasuo.
Ayefo na yese eno no sabri wo hwe bebia yedura afei ene yeduru bia yankasa amamre ne nkasa ni nyina ni ti no ebekoso no kuro no afei ene yeduru mu a nananom kɔ na afei nantwinyini a woka ho a kyese enye nantwiketo ano amamre no yedi akwa wiwi no kra na yakɔ amenu so eho asem eno ti sabri die sa wo hwe ade adu mu ye keka ebe wi senti enne ye ba ye no amamre ntitiwu no de di mu akote no ya ye be nyina ma re mfi se be bi bedura nsuo da bia no ananu gunsa etoto epete anu de ma kire wase dada eye ni de ma nananu me am mu bibi edi ni asre kwan wetimi ato so eno ene ya ye de aba bedu samre ya esane bepo a aboa ananu de kwa akon na wonu edwiri edigu wonu atamfo so akogu honsa na yeko ti sese die etuatenia yeko suo na no na afiyi ekowiwi amamre no kra na yedi tu akotwe bebia ewo se eko na ekotwe ene na Gyima wabre yi pa enso no wonne hwan asofo bi dom edijawa ye dia so eniti ewo se opene timu na afiyi no okoso na ekowie ne preko sebi yesi wokum aboa na wo wie ne preko intino na wo san wo chi yi wo so okono kunu afeina sa wotu ani a nsuo no ene da ho no ye dura no awia ne sa empemfo be hyase na afi no no amambre no yaka chiri kura ye Omunsa chami munsa nyanya pa. Chami munsa nyanya pa. There's be a layer behind. There's a crowd with the pajama. Kaka jami edin tutu apa famanu. Na busumje. Eda promise wa onko awo. Yao. They picture to Tamazo. Mafia. Osumu tu pamuoso. Opam kotoku ajase jabia to bebiso. Amagin. Sabia brao. Osatu the body baku dio. Osumche the mama no ko. Bakwa for the domja. Come fra. Wala no. Wasa to bikawo. Bisu do bia kuno. Uyo bia nyano. Uyo bia fana wa bla. Na for do tilim. Je fo do bia wa so menu. Je fo na bia brand so bo uni anwa. Asanteman de anwa ho. Me da me fomu wa. Awon bia sia ti. Eni bi ni boko. Samedi na hwa na to anibre ebrapa
nipa to ba ha nanso no se de medical aka no kuma boa na wo se utwa ne tipleko saa mri ye wi amamre ne pompon so se de ndi tu dwa no nanso ne wi wo hwa amache be se no nan a nananom so de ye ne nsentwofo tu di akire na ye hye amamre yase ya afi ne de ko na ye wi enu no no ne wi e wo se na na Gyima odi kanye bosomtwe Asantenhene obomoden na afi nkuntu a etwa asuo bosomtwe ho ahia nyina no no okoso maako Kasache na na iti asem. Nana adi mu druti mu dehene de dodo na adi nim no eni ka echi kwa amyapia bronyo ye kodi obi nkase 24th wono enyima odi beji din abesi ne yi afi bia so ne ebo a ese ye nyom foforo no ai baby a odi hene no no eho ana na Gyima odi kanye one ne domo panyimfo sentrofo ya baba beduru enwumere yi a enye asemkotwa saa mi so hwede a ese esumadruye konkonchenchin achi ebokwa mu a enye asemkotwa ye to so na yako se de na meka no ana bekoso a ne nkura aka ne nyina akoso maako a sentrofo ne nyina ye di akire kopem se ye bewie na afeyi ode nani akire mu e wo bosomtwe Asanteman eye wono ankasa ne kuro no botaye ne se enye wono nko a ena ewo nsuo no ho enkuntu awodo ye di ka akire mu se na nkuro no do so yie pa enso osuo no tretre na ekọ animu na eye kese no na edwifagu enso enne no kuro do na etwa ho ehia enya asempetwa ye wa nkase ye wa abase ye wa abono ye besase
ɛne deɛ aka bebree a ɛtwa ho ahyia a ɛwɔ sɛ wɔtoatoa ne nyinaa na wɔtoa nananom a ɔmo hɔ wɔn a ɔmo kɔdi nkitaho na afei no dwumadi a obɛdiiɛ ɛyɛ amammerɛ ne amane a yɛyɛ de ama nsuo bosomtwe no na afei ɛna na aba na wie a ɔde ne kyerɛ mu yɛsɛ de kuro foforɔ so a de twatoɔ koraa na yɛsɛ yɛde kɔ bosomtwe asama ɛyɛ ne kuro mu no ɛne abodwa no deɛ nwanwa ne sɛ baabi bɛduro biara no ɛwɔ mu sɛ ade asa nso kuroma no ɛde anigye ɛbɛhyia na na Gyima a odi kan ɛne na hemfo sɛ ntwerɛfoɔ ɛka ho nyinaa ɛma yɛdi nkita ho na ɔmu gya yɛ kwan koraa abusua na kyɛ sɛ aha ɛne yɛde mu nyinaa yɛde mu ba bɛsie yɛhyɛ ase ahomakye no naneɛ no adeɛ kɔkye yɛ biom ɛma yɛ kuruwa mu dumienu abɔ apɛ mu kɔ no dɔnko mu ansana yɛde saa amammerɛ nyinaa yɛde baabi ɛkyerɛ wo bra a ananom abrɛ ne nsɛntwerɛfoɔ bra yɛabrɛ yɛde mu bɛsia ne akɔpɛ nsuo bi anom na yɛapɛ baabi de yɛti ato ɛma mo nyinaa mmo ɛne hwɛ wɔgye ahene wa meden ɛne abusuapanni ɔwusu ɛduo Yansapwe